na Awurade Yesu Kristo a oye wiase nyina agenkwa no ase Aropai so onam na humobro so ede yenkwa ache Eredium mema obibia akwaba ede ba JBTV so ebi a wo show me free bia eye mo sonfo evangelist David Ojewani Mimia Samuel Owusu the chief Bible reader Aropai ye no babusua Awurade asam ye fa konye so na ya chia ye soft penny Odifu Jacob Bechi papa ene de mabia obia no Onyankopon ensure it is onsa aka video sisi a share la video no ema fofo sisi a Mama dan share la video no ma fofo sisi a and the message na e ba na ano odin message na e ba no ano odin se wo show me ewo TikTok and Facebook wa edino evangelist Ojewra Bomodan share la video no ma fofo sisi a na e comment e fa maye YouTube no so Ojewra TV dem live for honom bacho yeni a wotie nkan o hwe akira kwan ye Kumasi Sokoba Wood Village Bola Junction True Faith Church International Kumasi Sokoba Wood Village Bola Junction na motie nkan e media no so sera no pa no so bia no ye no ba be che Awurade asam tie ne entra do were baako ene fa 130 minutes ye nche Awurade asam ebetime ene ababa ya sore eye ukere bia every Wednesday yam paibo ewa hano pa no kroni ahase Friday so watch na ne Daniel ya sore me kanfo no kware jiri asafa ma branch True Faith Church International Sokoba Wood Village e dia ma se bra na ene mebom na yansom Kristo nya enkwaje yeko na yabo empire na afi de Kristo ewo mai no so ato aso sam akwaba na pom to say amiano na so oh Kristo adomboko and then so Awurade de ache no so no about ya 4 minutes na yewura no so nimti fa ikompa bomo na afi yema nyame asem na ento aso ye hye mfo so mfa ma fofo sisia ebompa enye kopo anya bankesie Awurade atumi ni ahode odia ona otesuru na bo suru ba asase ye opena we edawa se hwe nyim kamfodi se alopai so ayo po tumi no ahode so aba ka ni pedi ho ba ma de ache so duam de ka no asem sa de chi ho so ye to smile na dwuma no so ni be body pantumi nya dwuma enti ona mutumi no konkon so ba ka ni pedi ho ba de do studio ya so duam ebire bi aso ebire bi adu za ma fe do asem bro mai eso pa ucho so ko so brain serabem eno utumi no konkon ko so nkasa fa emu na mata chere me jade ma so fa mutumi jodi ho dance no wa bi bado wana no pay na ewu no go emu na shi won nyam utumi asema ya baka so fa so na twa kra no ho di na asema ko gu pa ko so ntimi fa mo bra na shi won yakopon di ko kwa nyam Nyankopon ya bankesie wona huade ni tumi ayo sama anopa ko so awu ibo na ma tumi no konkon amre so da amen yada yemia sam ase ene empire soronko a wabo edi dwumadie no enem Ebraso se yeti enkwaje semo a ade enipa ebeko Kristo enche enti se wasaka video no a bomodna na she ema afoforo mai na onyame asemo no enkoso yegusu a yebo onyame asemo no ewudewuru na botaya
ne bia no yegyina so ereka nyame asɛm ne sɛ ɛda edi akyire no Kristo maya ɛtɔso mmienu no yɛnyina ebetime anya nkwagye ɛwɔ Kristo ebi sɛ nyame so mpakyi no nkwagye ɛna ɛwɔ hɔ. Hallelujah, amen. nano yɛno bɛdi nkɔmmɔ ɔnkonkoro ma yɛka nsɛm bebree ɛyɛ Sunday no yɛbɛka nyame asɛm fekɔɔ ɛna nano nso Sunday sa message ne bae very good. Sunday no message ne bae today sɛ yɛnipadua no yɛ Kristo asɔre dae ɛna 2 days ago yɛbɔ ɛno nso yɛbae sɛ bɔne nsuma ɛno nso yɛbɛka ɛho asɛm anɔpa yi Kristo Yesu ɛde asɛm foforɔ bi nso ahyia no na mɛsrɛ nyame ma ne adɔfo no mu a ɛtie nyame asɛm ɔhwɛ ɛhyɛ ɛna message no bɔmmɔden na ɛfa wo pɛn ɛne book bi na ɛfa wo Bible ɛka ho na ɛtie message a yɛde ba no yi ihia me paa visa breguo ɛya bɛyɛ awura wo paa sɛ ɔrɔfoɔ wote Kristo n'ase na wobɛha wo ho ayɛ deɛ sɛ sɛ woyɛ wɔ Kristo ne de bi akyire woanya ngwa ɛyɛ awurawɔsɛm nti deɛ bɛyɛ na me ne omienu yɛn nkwagyeɛ ɛmmɔ yɛ daakye nti ɛna nɔpɛ yɛne wɔahyia nti message a yɛne wo bɛka no yɛato din sɛ nsuo mu asubɔ gyeme so amen amen. nsuo mu asubɔ akristofoɔ bebree ana ɛhyɛ yɛ etie yɛ ne a ɔmo sɛ ɔmo agye Kristo Yesu adi tete nsɔɔ dɛm bɛte asubɔ nsuo mu asubɔ ɔmo ni bi ɔrɔfo wontie me yɛ tie me yie o m'ani abere ɛna mete wɔ ne mu no sɛ ɔmade Kristo akyi sɛ ɔgye aseɛ na wanye nsuo mu asubɔ a nkwagye bɛyɛ den na ewiase no a yɛte mu no adeɛ bia ɛwɔ mmara ne ahyɛdeɛ a ɛbɔ ho bae anaasɛ yɛde govern adeɛ ɛti sɛ woma saa pam no mu sɛ ɔgye aseɛ na woahuro nhyehyɛeɛ a ɛwɔ kuo no mu a anaasɛ apam kuo no mu a ohu timi kyerɛ wo yes ɔnsa bɛrifoɔ kora ka sɛ wowura fi wo kurom hene abɛn a wɔnyina wɔ badwase nti akristofoɔ a motie me na mohyɛ me ebinom a motete nsɔɔda mu a nsuo mu ɔsom a moyɛ abie no montie ne yie kasa me sɔfo sɛ wɔdeɛ ɛyɛ asɔre ne mmara gyeme so amen mebɛka nsɛm a ɛfiri Kristo m ɛna de akyerɛ wɔ Kristo som sɛ ɔte aseɛ ɛmfasoɔ wɔ so nti ahyɛsia no Onyankopɔn di ka yi ɛho mpopoyɛ ɛne kyerɛ adikanfoɔ bi tie ne ye mesɛ me no nkasa fa nsuo mu wɔ subɔ ho nti ɛberɛ a Onyankopɔn wɔyii ɔman bi ne si hɔ sɛ wɔnom yɛ me man me ne ɔmatua no mɔ anante no ɔdikan ne wɔ mo yɛ apam bi sɛ obi ba sɛ wɔne nsan tua no mɔ adi dwumadie bi a wɔne ɔyɛ apam o
covenant. Yes. Ono ya pam. Sani abaya. Amono wonu utuoro. Bibia betima ya pepepe. Njare se bia ene kura no obi ekomu obi adwuma na so ofo obi adwuma onsensan grata. Onsensan. Ni wati. Na confirm say adwuma no wa ready say obeyo. Ampa. Jemeso amen. Amen. Yana na Abraham. Oyamu ba ofura no one ne ya pam. Nti me se me no kasa fa nsuo wo subo ho. Na efuru baabi ana ebepie baabi. Jemeso amen. Amen. Jesu apam a onyago bone Abraham goye. Genesis chapter 17 verse 9 to 12. Genesis chapter 17 verse number 9. Yes. Na onyago pon kasa kira Abraham say, ti asemi yo. Abraham enya onyago bone matom no. Ana na onam na tim paso ka kira na sha. Odie Dima pam so. Woni wasefo a ebedi wachi ne awonto atwaso mu. Woni wasefo a ebedi wachi na banyina awonto atwaso yira mu. Verse number 10. Yes. Na yeni me ne wasefo ebedi wachi ne ntamu apam. Woni me ne wasefo a ebedi wachi na banyina ntamu apam. A wo mu diso. Wo mu diso. Won kitwa mu mere manyina twatia. To bia me gisho sa. Ya wonu a ye betwa ni twatia. Amen. Amen. Si ageza twatia twa. Ani say ya wo barama. Akoda. Na ne na what is war. Ya disika bi anasa bi ya sharp. Ebeyi skin no a. Awo akura no ba ma na no ho. Yes. Jemeso amen. Amen. When your power on your mouth. Afra ya kan say Abraham no. Yes. Bana dem po say one na ebeyo. Ampa. Na sa pon we no. Yesu Kristo Onyankopon Yesu Kristo na je Nyankopon. Wa de to aso say anya pam ama one na sefo nyina. Ampa. Na yo ntam senkrane. E de won say ye prosu nyina no sa pam no ewo. Some to ye try de kama. Kama. Praise God. Yeah no amen. Vanyere so so de try kama. Kama. Jemeso amen. Amen. Me se me no kasafa ASUBØ ho. Nsuo ASUBØ. Yes. Me ba mo chawo kinso som ho mfaso. Yes. It is all tiamina me ba chawo nsuo ASUBØ a me kan bi ache wa twen akoma. Abraham wanu ya wo ba me tia na mo anante no. Wanu ya pam ko. Yes. Yeni me na wasefo bedi wachi ne ntam nyina pam. Wala ebedi wachi ani wasefo ani me na wontam apam. Wose mu diso. Na wose mu diso. Won twitwa mu mari nyina twatia. Je mama wo mu ya mu twon twatia. Na mu twitwa mu hun twatia. Na mu twitwa mu so hun twatia. Na ayeme ne mu ntam apam hun sankyerene. So mu na mu ya salia. Eba ya me ne mu ntam apam sankyerene. Yes. Hallelujah. Amen. Jabra Onyankopon ne asem wo kire Abraham no omu ye ho adwuma. Ampa. Nti Abraham ne wanyini. Nanso onyame mo senti wo try. Agwakura no hye dem. Odi. Bosu me be bi ho na e say o just wo huna manem do a. E ye hu mu apam. Amen. Nti sa apam wo ada ho. Arima Israel for. Yes. Bisa no Onyankopon abahu o ma no ba. Wa mo ba nante. Ampa. Na o do mo go pie baabi. Yes. Jemeso amen. Amen. Abra Sere. Walu so apamfu from no. Wọ́n kì í sọ adwuma wọ́n fẹ́ Israel fọ́ ẹni wọ́n na wọ́n ẹ̀ṣẹ́ wọ́n nyina sẹ́ sáà twetwetwe apam no ẹni ní Onyankopɔn hyɛ aseɛ ne Israel fọ́ ẹni nante yɛ na huhum apam kɛseɛ generation biara ne apam a Onyankopɔn ne wɔn pam ɛtetefoɔ no a na kì í sọ nya mmaayɛ no apam a Onyankopɔn ɛne wɔn ne pam yɛ ɛyɛ twetwetwe apam tiɛ nie. Yes. Me ya me no wura pamfu from na ma tira kwaya Yesu Kristo so bae obefa aso have ya ngomgo there is some have ya atisi obi ko abrochimam shede ne mrada ho
oni me ma ehia pa wa nya bia abetu ukonyi je ni kai eye visa ai passport ansa no ya wanya visa wanya visa ni ya enoma uri batu kwan wa people ni nyaka udi me gaja visa wo ko abroche abroad na uni e can say jacket kura ni bia uni bag. Praise God. Amen. Isaiah kiso somra etia. Na masana na mjako free baby ameba. Yes. If you answer someone 7 so kai. Acts chapter 7 verse 6 to 8. Shasem go mame. Ayamo sonfo ojawura nie Evangelist David. No kumazo sokoba wu village. No ose sepokani. Na no pai. Me ni amema ni adofrom akasa. Se na so shiki so som. Ani ba bia wi ase kwa awre ho aso go ba tete so da mo they call themselves as men of God but sumo omunyimtum aso go ba tete so da mo sam ayawra wo sam na meka no we bia kwa sorry free no good abram ala bram bani fie so we ni asumo ba kokora Masari bai so wa heba na okra meko. Jame so amen. Let you not go. I shall tell some verse 6. What was I? Nadia Onyankopon ka ye ne say. It's a bro seven. And you a man of dance here. Church here. Yes. Our Israel for you in the middle. And what can it about to send the chira? Ye Onyankopon ka ye nyina ne say. Ye Onyankopon ka ye nyina ne say. Na sefo be ya ho na fo asase so. Na sefo be ya ho. Awa anana fo asase so. Na wode wayan kwa. Na wode wayan kwa. Wayan boni mfisha hanai. Na boni mfisha hanai. Awa obaye obaye. Verse number 7. Yes. Na omaye obaso wonsa nkwa no. Na omaye obaso wonsa nkwa. Anu Onyankopon ka no wo ho say. Na Onyankopon ka akatire wo ho say. Mebu atai. Mebu sa omaye na tai. Na nu achi no. Na nu achi. Ofuwa ba so me wa ha. Omaye wo anu ma fu ho. Awa some awa bosha asase ne so. Acts chapter 7 verse number 8. Yes. Na oma no twetwa pam. Enti apam a Onyankopon ni Israelfo pane no. Ai dia bai twetwa. Praise God. Amen. Awu ya titibura mu dio. Titibura mu dio. Eba no won kwaso wo Egypt no. Ana Onyankopon ede sa hye de e ma wo. Ampa. We God in Abraham. Yes. Ana ya won twatwaso. Ana ma du Moses so. It's okay. Exodus chapter 4 verse number 24 in cow. Ebro Onyankopon so Moses onko yini mai every enkwaso mu. What is Sasha the man? Ampa. To the man we no get je say. O man pani gasol. Sari le 20. Moses ye no be so betwa. Yes. Na wo ba na ba na me twa le 20 ade ne say. Nti akun ko Onyankopon ku Moses. Ampa. Nti na yire sipora hu ana of onaga safa ebo ano ye nananam ana odi twa ne ba ne twetia. Jame so amen. Abra yaman Yohane no above the shame gom ampa. And gom shani damu George here. Yes. Na abra Yohane ansi ya wo no yansa sa titibram apam no a na edomo ejano no wo famu ana se wo mfam. Luke chapter 1 verse number 57. Mesemelo kasafa ensum wo subo ho na mashenda na nuo go free baby. Sade baya asam go ya no wo ba wu asam no sade esitia ani na mo esese wutu. Jame so amen. God Luke chapter 7 1 verse number 57. What was I? Na Elizabeth awodru so. Enti Elizabeth awodru so. Na owo babarema. Na fipamfo. Na afipamfo. Ene na mushafo te se de Awurade aye na doekes. Mantamfo ne mushafo te se. Elizabeth atmanyi sanwo. Na Awurade aye na doekes ye no. Na Awurade aye na doekes ye. Oni na ni je. Na ebasa na otweso no. Na ebasa na otweso. Obasa wo twa mo fane twetia. Praise God. Amen. Enti John the Baptist also le try to trick you na aya apamwa eye tomade apam edawo. Okay. Jame so amen. Yanse Yesu Kristo the master himself yanse so also le try to trick you
Mrs. All Samia, the no Kazafa, and Sumo Sumo. Okay, so you don't tell Sodan, you say so much Sumo. You shall go about it. Amen. The bit you saw them. They do soon opportunity. As soon as that opportunity, the boys of the band concluding. Hallelujah. Amen. The boys are them 2 tables. So far, you excuse yourself, can I just go? The boy, Chima Bessa 40. Which you are realizing. Adaya. Yes, you buy your bonnet man to also from me. Everyone watch your Bible say, Osakra, your mama, and only your super. Any babuchi. Shangas is only. Amen. Your uncle also. You will so Jacumo. Let your walk so. Mr. Saul, I was in a summer open car. I saw me can tell you. Yes, sir. Was you born as I said Joshua? James, amen. Amen. Luke chapter 2, verse number 21. Jesus Christ was Luke chapter 2, verse number 21. What you say? Now, Odina, what you will tell it? Jesus Christ, what you see, I won't know. And this I, Edina, what you will tell it? Edina, what you are. You will tell me 20 years. Or 20 years to send your both on the tray. Or 20 years to send your both on the tray. And when you send your food. And send when you send with your food. Yes. Not just that. Yes, Christ also. You trap. Dear Pamso. What did it for? A Pamnoa. Not at the Honoso. Ampa. Jameso, amen. Amen. Yes, Christ. What did I make you so somebody? Ampa. Tell you. Baby can go say a cool beer woman and wash it. The Sunday Marania Shadia and tell us how does this do so? So I want to follow a cool mirror. You may was in Chai. The kiss was swum a whole. Yes. Before, sir, who was going to go on child? And on you know, I said something to pass it through. One pass out when you qualify. Above from the you are watching. Jameso, amen. Amen. Now, also, now, Trana cat was a Saban Jesus Christ so bad. The way you will be, I'm not between the but I'm a more yes, actually. Sorry, Baya, the Bajo Blue. All many kids on my more pine. Why will you come for your captain? A son, sir, Jesus Christ, one a kiss of when you are a jan. Now I'm establishing Christianity. When the guy is smart, you want to say, I'm not prepared a query and fantour. Matthew chapter 3 verse number 1. Matthew chapter 3 verse number 1. You know, Kasuba was a God and many mono. Gianano, and this one by Julia says, my cousin say, Subani, honey. A Juma obey until a day, sad in the Toros. You only about you, dear assassin. Other can say, other Tim Gasa, one such a margin. I find one such a margin, or so he in a bay, or so he in a bay. Sacra watching. Now, or so he in a bay, yes. You only ascertain the Juma. As someone who Buswa or can was less on. Jameso, amen. Amen. God, Matthew chapter 3 verse number 3. What was I? Now, when you were due for Zakan, what some say? When you were due for Zakan, what some say? Billy Tim was also say. Billy Tim was also say. What is your radio pine? Monsieur Radio Pine on a temple. It was a good body careful. Isaiah Social San come to war. So, bring me back. Yes, to kiss on the pier. Now, when you come with me, other young slave. This is all Sonia. Now tell me the patrol. You are so little just one look at me. So just all of your words. You want to shoot. Now, some of my ones here. I am your free Christo. And I said you're free the punch. Now, when you go for them, you know, because you're quite. Yes, to Christo, some can just say. So I'm going to do that. Play your first or you're the Juman. I mean, send you see, I am a share. Disubi. Bless our man. Jameso, amen. Amen. God, Matthew chapter 3 verse number 4. What you say? And so now we're going to for human in Tuma. Now you're only for human in Tuma. And one was also bonus. And one was also bonus. Now the journey into too many who are. Now the journey into me. Now we will walk. And the Jerusalem for any dear phone, and it told the house as phone in a corner in China. And you told the house as if when you are calling China or Cowan Bonnie. What Cowan Bonnie? And my boss was born to them. Those go, amen.
on sa wokan ntro no baabia wose afọ dia nso de ogupon baby jame so amen okuma afọ dia ansana ni baby na so ma Kristo ba yes no me siesie enum nyina pese na ba ya yanso ye benya nkwaje daachi amba enti ansana Kristo abese na dwumasia we ka suma yo ansa ono bokwa bi ani na nim enti kwaya yo ni airborne ana make nka agero no to otiamu ka sa Jerusalem for ani sasia ene da hu nyina ya motwa wo hyemu ni panyina amanya de bai nsakira maani wala vo sa adin sakira ni ho a enkwaje nso na bi na jo sakira fu ni boni no so kiso atibia asesa kiso anamo ana wudi so nso so ya o matra so da atu kwarashi abafo dia kese asa ubre nyina but so won so wo suba woni kiso nsan bra kuboko go huroma ne awo asoma no na dawo ja won siesie dia ma abonsam no na bofo no wo besa kutom bisa on kanya me ma ho ba de mani no me ya sunjue ani dan konti ana na no pe ni no hia Jame so amen. Come on. Matthew chapter 3 verse 5. What you say? And Jerusalem for. To Jerusalem for. Tell you to the phone you and Jordan once I saw phone in Africa on it. We now free for you in China. I know come on bunny. Now what to come on bunny. Come on the boss was wanting to them. Praise God. Amen. What do so for ASUBỌ? The show no cover. Bible say. Shall we ASUBỌ and before say so for baby so. Come on. Caesar. Ara na ko jira nsuo na bi se na ko tugu yele de wo be so be kanka ono kai pa zwanka o kai pa se ade wo na maye wanka e da so ho subo na ni ASUBỌ no amfa no kwai asai wa mo yie jame so amen yo bi ti se bi a yire ne fie enti ya bo so bi okofie enti se okofie na wo kai na se birebi eso na wo ka se say ma di ayi so say ma nka we are no aye fast na ko boss of amane o so for say me boni we de man kan no asrama bara yo so o sa kwambole bia wonam so bia so wonu dindu so mu fa asasa boni bia wo ye bia oka kompo avansi e bi ko ji ASUBỌ no mo di nsem siesie sofo jame so amen eti you for the buy awu carry right mo ka on bone mo bone obo was supposed to think to get see me ketwa suma se bone ni mo ka o mo fa bi ansi jama so amen don't go choko na o hu farasi for the sunik for me breso o pasu bone ho ti abra wo hu farasi for ani sunik for me breso o pasu bone for me breso o ban wase ka je won sa ehurtiama hono wo tera mo se hono afa no ka tera mo sa wonya ni fra bufu aba no ene mo so ba fata den sa tera sa mo bandia wonya ri right mo so ba fata den sa tera amen ono fo o so me e o media no so abufu jamu so abo bibi ana metiamu a enya se ho na tai abufu jamu aso eba na eba no go adeboyefo so eba no go wonu a won tie Kristo fie na mo mani nsom ASUBỌ na o mo bani so bango me se ano bani me ka nyensasem bi di akirawo tutumirika jame so amen na mo se ukuru nsom ASUBỌ tira kwai nyasa e dadi atie o kwaje betuma ayade jame so amen don't you go to Matthew chapter 3 verse 8 what you say and you must be fata den sakra it is about what you must ba e fata aden sakra na musu sun kan mu say you say aden sakra ba say be so say ASUBỌ won goje the bonne da so samtiani o what you saw there o goje so ASUBỌ ana Kristo anhohoro ngoi abana no nya boni fafiri jame so amen ana jamo sa semia na so
eja wo kwa hinye mu aka me ya mo na su wono ya mo na su so ko heaven praise God amen satan na Yesu no nyankwa asama no enti wono de opedi anu otumo yo na tumi na so na tumi ni daso wo ni aba de opa no yo na wo kwa na nsa wo ti ade baba mutibantuma kantamanto tiesere so to susere so praise God amen say ana kwa no ana no honti wo dia ensakra wadwe na mpodi so mo ya wa so na bre ana so for no bre wa Ghana ha ana yasia me say they are antichrist no free yakopon they are not from God yes we do machia obayira Jame so amen honest ana Matthew chapter 3 verse 9 what you say na mususu kan mu say ya jani Abraham mususu kan mu say ya jani Abraham na me katra mu say na don't tell me ka sa onyakubu betumi anya ne mafra boy mo Abraham onyakubu betumi anya ne mafra gebe aboy mo Abraham hallelujah amen hanta na mambe yes na mambe hanta kana ke didi it's all some na wutie me na project dia me se hwehwe ensumu osumo tira kwai amba twetwetwe pam ajanu wo go paro wo de matitefo yes Yesu Kristo many Christianity ani wale nkaje wuraro wase so continue a ultimate kwa heaven it process our no from no esese mu no ni abagina diro Yesu fa mu bi Jame so amen yenti do toko first in my time what was I so what the aboniana to get in hu dada enti what the aboniana to get in hu dada enti jabia so ba pa enti jabia so ba pa ka to jem let's go amen so when you so mo suba e beda na watimi anya hu konkon mo so aba bere no hu konkon so aba nya Jame so amen enti bere Yohani abamo wasa kwawe eto ho a ogusu ye dwuma ehwa na esasa Yesu Kristo nomu esan no so beji nsu mu osu bo ni because dwuma wa gba yaro so wa yin nsu mu osu ba ontumi no ekipa evisa aya pamu a yaro otwele obonyago ba ya ba apam yes o Kristo no utwele apam wo Ojini ya unkame apamo wuwo so oni bidia tutumrika na hwedi akira kwai ishaga Kristo de da amen eti yansa Yesu Kristo oya Kristo fo nyina jan ya reso so ya bona suwa Matthew chapter 3 verse number 30 to 17 Matthew chapter 3 verse number 30 Yohani abomo asu aje saklesu so just nsuo mo subo e dia ma oman walu a odin tira pa na eba John ya odinanim kwa so be mani pa bi ehuru je wo ba na timpa odeba okay to the master inside yansha so Jesus woni bi akwa Matthew chapter 3 verse number 30 what was I ene Yesu free Galilee ba to da ko na ntenso ho na su enti abra Kristo ma se na dwuma asia wo fi fa Galilee wo fi Galilee ana ba to da ho na nten oba John wo yo na nchai so mo na su so mo no su na ono de o si re kwan se ni mo ma hia me so bu me su no Yesu Kristo mi mo na ya so bo me su ana wo ba mi nchen verse number 15 what was I ana Yesu bo se no se Yesu Kristo bo se John say there ma ho pan hallelujah amen Lola Mrs. One young so mo suba e da so ka wa de ba ko so ka wa de ba ko awa so na mo qualify we na qualify baby Jame so amen Nenka Yesu Kristo to me say ono ankasa ko jire so no bo so guru e na so fo bebrebe so fo a wo bo so mre no wa se da na wo so fo mu a wo bo so wako ya mvunzo praise God amen isazo wono ya ma tuyo timi bo ashinti anadumo tuka no wako jire nsuni ko bo no tuku ni wadu wanka se wini mu hallelujah amen obu ozo ya soreba akoya mvunzo okati asofo ane ni megu ase no wanka safa ka no so ko jire nsuni no abofu asu anybody dey grow praise God amen atu bia wo ya se Kristo somo no me pa cho onyagopo achichim obia wo adwuma ba yimpa di John ba ya no anu wo mabo nsuo wo asu yes aye nsana ho anu ma Kristo fo a
ebe wiase aba Jesus a oya fa pemno opo Yohane nchar ene na si akwa Matthew chapter 3 verse 15 what was I na Yesu boase no say ana Jesus so boase John say die ma ho kwan na sane se se yeshati ni nyina ma sane se se area ba yeshati ni nyina ma ana man kwan hallelujah amen also the biana me come say without righteousness all we are go heaven you cannot yes hallelujah amen Yesu Kristo hu se adwuma na obe no so wanye asubọ no a ti ntimi repay baby intimi yes ntimi repay jame so amen to kan John sa silent asa yeshati ni nyina ma ano man kwan na John ma ho kwan na ebropo Yesu asuye ye no se John Yesu Kristo wura su tiri Jordan mu ebropo na suye ye no suye no entamara anu free so ni na Yesu Kristo free so ni na sha osuru bie ma na ohu Onyankopɔn wo se esani se bubro ba ne so ebubro eba ne so enimi free so be ka se dia wa John ti ni se ka se yeni mi doba wo so ni mi doba area right so mani odofo wo so na mi bi so eti sumo wadi ana woni bi have you gone go baby yanko have kwa eti mo a otete so da bi mo a yamo so mo sakra ma dentantam aso na na nsama asafo yes utie mpa ubeko jem jame so amen mo ya li so be de mo so mo heyi Shanga Kristo de da. Amen. Konto da tokwa. Matthew chapter 4 verse 16. What was I? Na obo Yesu asuye no. Obo Yesu asuye. Entama na ofiri so ni. Entama na ofiri so ni. Na sha. Osuru biema no. Na ohu Onyankopɔn wo se sane ba no so buburo. Ohu Onyankopɔn wo se sane ba no so. Praise God. Amen. Se Yesu Kristo anye asubɔ no a nka entimi ne paye. Dabi. Jame so amen. Wosu wanya papa nti ozo ntimi nya abone ye ngunguntum dabi obone so na nkunkun sane jame so amen so we boss a asase automatically nkunkun the Holy Spirit amba so ni mo se bo it is renting yes so wanya bia esase kwa mpamo yes meka ba ro na tell photo dabi yes you shall go so na amen Yesu Kristo no do abonesu mara sha adwuma se amo amase adwuma na se ebra Yesu so sha adwuma na se we afoyini nipa so ase sakra na esese adwuma na etoa so jeme so amen John chapter 3 verse number 22 Yesu Kristo Jesu mo wiere woni asomafo no ekoye adwuma na ready free mo by God John chapter 3 verse number 22 what was I na yenuma chiri no Yesu na suafo ne ba Judea asase Yesu Kristo ni suafo no afiri asubo mo pa ana mo ba Judea asase so na wono won tena ho na obasu na obosu na Yohane nso basu awo Aino ai be Salem efise na so bi wo ho praise God amen na just Joe so for boys who I know let's na Jordan ho gwa bi na nyo so bonten Jordan ho gwa no gira na nya ho gwa bi wona bo kan Salem ani be Salem praise God amen so for no bisaw se bakani bi akotiam saa nyaka se bo ono wasu na do ma she ukuada mpa bo ye duada ene ukuada ya momra me da momra kwasi ada momra praise God amen aso nkeni ba njili na asasa wa area bai bona so odini konsuo ize utu ne she da ya wo kofi a wo sa koto ane sa we so wonu so wo kiss ni Ghana fo be asofo aya kwaduro no so dem ni tete so da nya mo kladeka taitin Korasha aba ene wo piti wo ho praise God amen tanti a obanya abi abeni family enne na ni kuhu but akra na nkwachi ade eni na adubari Ghana go so for binum me kasa chira mo okristo ni bia wutie me bia temi yo bisa oni bakra nkwachi a esumu Onyankopɔn so won hwe na wo dia hwere wa wo be no mo daache dia sovo ebra Yesu Kristo ane wo mo ye adwuma wo so ko mo bo su ampa ale na ati aso de no unye subo
tiaso dem nsuo mo so wo nso sa wanya nyabi jama so amen aduma ne ko so no a Yesu Kristo ni asomafo no ebosu omo nkofo sakrame omo bosu eni ade na enna Farisifo mpelefo no baako watrasi di no otwuo ma bi ho no ntiase no so no I have to approach this man me kwani ntia na me ko bisa mu yie because the tira ne sa wo si yie ni ma no e bra de ne ntiase so nti yo Nicodemus eko Yesu nchai eni Yesu Kristo ko twetwe nkomo ya read nkomo no city John chapter 3 verse 1 to 11 ya John chapter 3 verse 1 what was I now when you be Farisifo ni mo wodi nipa bi mo Farisifo no mo ani ni Nicodemus owo dia ya fe Nicodemus awo ejuna fo pani no ba Yesu nchana jo oba Yesu Kristo nchana jo oba se no se ona ba kaja ni se baby nim so fo na ko pon nchana wan pasa chere fo nim so Farisifo na nka be we aware se wo ni pa se Yesu Kristo ofisoro na ba what's your name, sir? What be your name? Your name, sir. Ufo na ko ponche na ambasa chira fo a obi ntumi nya sanchania wuye. Na no ma to nya sanchania wuye. This one na ko ponka na ho. Adi so nya go ponka. John chapter 3 verse 3. What was I? Ani Yesu boss no say. Yesu so boss o wura no say. Ko no kwa me say say. E ka tira Nicodemus say. Wa anwo bi fufura. Sa wa anwo bi fufura. Ntumi nguro nya go ponka ni. Ntumi nguro nya go ponka ni rai. Ahini no. Praise God. Amen. Awo fufura. Ihia. A very important for every Christian. Yes, what was him? Yes, Christian was him. Our football. Jameso, amen. If you say a Russian Brahma, a baby action, what do you put your wire? Not and some fata. It's all Christian more. Another side of money, a torture to be died. Na ansala nyagopon ebe be pasa ne mo we nyina firi no ye friend transformation ayen sumo Jameso amen awo fro enu no de nika ayen sumo enu antia one spiritual you can say who sumo enu man ansana awadi adidie abetato na wipe Jameso amen ye kasa sam musini ko bebrebe tete so da mu a awofoforo no nya bi yes tubo ni nya awofoforo nya bi da ko be da kenu go awofoforo be da kenu go awofoforo nya bi Jameso amen let's do this guy John chapter 3 verse 3 what was I ani Yesu boss no say Yesu boss no say no kwa me say catch na o say wa wo fufura so wa wo fufura otumi hu onyagopa hiri otumi hu onyagopa hiri ana Nicodemus no say Nicodemus say bende no nipa wanyini no bende no nipa wanyini otumi ya wo no praise God amen Yesu ka hu ma say no so ka hu no die wasesa wa hu obi fofura ntumi hu nyagopa ahenie no ontumi nya onyangopo ahenie ya yamperefo bere ya we foforo Nicodemus mo bisa no on sanka titibro mu ya wa akora fofura on sire sitie wa akora o ye peche na adwene e empty shini akora bia adwene empty memory wona be program no maguso ba nti wona abatira ne dia ya ne dia nye Jameso amen sawo unu say batan bi wa ofofura titibere mu no na emu ahyensude bi ohu okofie bi a titibere okofie bi a batan wo ho no a emu ahyensude bi a no me hyehyɛ batan bo mo teme de hyiri ni no bi ekeka no ho yes wo say o exceptional wo bi huru na nwura twana se fitasa so just akora no bo se enwura fitaa bi ekekere no duuru fi ho no bi aka ze me batan onye so just won from the enemy sara ya mo ki so mo a etia it is always so mo as we are no bi a etia say you have time to a new life yes so say enye no bi di ho dance ampa
Jameso amen. Amen. So no kasa for nsuo mo subo on. The Yesu Kristo ka tira Nicodemus so say wa wo fufura. So wa wo fufura. O tumi hu Nyankopɔ ahini. O tumi hu Nyankopɔ ahini. Nicodemus bisa no say. Nicodemus mo say say. Abedi no nipa wanyini no. Abedi no nipa wanyini. Obetumi yawo no. Obetumi yawo no. Obetumi akwane na yam bio no awo no. Bia wanyini betuma kwani ma mi yam bio ma mi yawo no. Verse number 5. Yes. Ani Yesu bo say no say. Ani Yesu Kristo say no say. Ko no kwa me say. Me ka tira wo say. Wan fi so ni wu ma wo fufura. Ye di kai. What is one free slow and who one free slow and will be any who will be after the tossing you who and will be want to be shown Yakuba him son Yavan Baco. The son of Pamania, so all me doesn't have shoving up on quite. You see, and so much she should get to a fight. Jameso, amen. Yes, Kristo ka kire owura ne hye we illustrate one free slow tieniye papa we abro na make God na John chapter 3 verse number 5 and then Ghana for so call one makoko Bible school was it one free slow ensuo awu obia ensuo mu na de se ensuo da ho na de no go fa ensuo gu kapu egu tanking tienio de gu kapu ni na hu quotation make me ya begin guy was it one free ensuo mu awu bia how be okwa enye period odi sisu when sample tem so almost one ko heavy almost alaja wa so what you so was ba ko heavy nye watwere et man so for me na down Jameso amen and also your Ghana so for the brother say brother we must follow the instruction plan sacred pa there be motivational messages emi adaje de ko God amen now no in the media so some we just say go to one was say one more kasa churo buku ana mo de nya ntiratre I was one day. Me na make a job. I was a bit clear when I used to say, if I know who I can one team quotation. And I will be Boba say, one can say, move what you are. One can say, move what you are. Make a job of you push it. I was one day. I'm back any bandy. Hey, Mr. Woman, you are that a dos possibly. It's all pumper. Someone said, I will do it. You didn't question on a baby. For Jameso amen. Say on so na be wagan ha. I am going some so like. What you pa asamato. Na me hu ntim. Kristo ho won tewo. Baby. It is just Kristo the same what them say. Someone free from any who no. Any who. Anu obi. How to me say Nyankopɔ ahiniam. Ya to so you no see who. Yes. So ma Kristo mu a. Ese se munya hu ngonkoro aba. Wo wa ebinum bebre sam. Eti de so de mu a hunkunkun ni bi ai omu ni bi waje subo the Holy Spirit ni bi yes so what is that we ni mere na bi na da na what aso de na yes so what that was what could you so no subo so that say so that was spiritual marriage we da no bi na bada mo subo ni nya bi se de Yesu ka nya yes also mo ne bere ngo nya mai I don't know what you so much subo na wa ba Kristo ya ya pa ba odi fo bi so fo be trace how so na utware na wo perform to set fra ya bona ba nkunku no mo hallelujah amen nkunku no what you so much subo beta kono da so how praise God amen what the Kristo what you so much subo da so ne ma da ya so da so ne ma da Mensa sahano. Ne kuko sansanye. Kai. Praise God. Amen. So what you are ya ongongoro. Ani so wo subo ya. E bere go to akunya menchai. On second guy Yesu dia. Wo bo su ya na ongongoro ya dia. Salban so. Ano ti ni bi say. Brother we bi say. Wuji subo ano. When na ongongoro. Obi mai. So we ya bi dia e yam pabo. Jesu bon so da so tu. Ai wọ́n náà kọ́ ọmọ sọ́fọ́ kò gbé lóṣù ṣùgbọ́n àjọ wọ̀nà. Káyọ̀dé káyọ̀dé bí ọ̀bọ̀ la so. Wọ́n á nù akótó mọ̀ Finland.
na wo tiesi America man Australia no nam Canada what is America to na Trump na mu baby o wa different from baby ni pass me city na ni fia ba ifo akọ connect Donald Trump aba na bobo ana na ni betie na ye bolo pro aba wa twina bi FBI ye do ko Ghana aso ti aso de di panye president amen by gross sakra one game time we know gongono na ma so wonu awunti ni wonsuo no eso mra mfaso Jemeso amen Nito Dr. John chapter 3 verse 6 what was I there wo furu hunama wonu ne honam je wo furu hunama wonu ne honam ade wo furu hunama wonu ne ho ade wo furu mo so wonu ne ho e mane no wo so me ka me kire say eti Nicodemus e mane no wo so me ka kire say e twa say wo fufuro e twa so wo fufuro e fama boko fa ko wo tene nka woni fa ko fi ni fa ko aso no bia wo ni furu humu ne sia wo bia ya wo humu ya praise God amen it was for an opay me bisa say somo asubo wajiri sauri bi dia tutumi kan tantam anasa edani atire ohu betimi akire Jemeso amen Yohania obebo somo doba ho wabo Yesu ebo su ye no asomafo no su bubebi yes asomafo no bubebi ana omo so ko establish adwuma na omo gu so omo ka omo so bu nipa ni bi yesu ana Nicodemus ehini wiaho aba Yesu nche bebi sa no heaven kwa mu baba fa so be ko bi ana o ka tire ni prince say one free see ani awu fufura eti enyuma ni yenu ontimi se nyame hini enyuma ni yenu ha mi ku bi Jemeso amen wakenya ma mienu aboma yere baako ensiu wasubo ana huhu wasubo it is a word we as on your Holy Spirit Jemeso amen on say abaya challenge kura say adentina ya ibu asofo bi mo bi bobon kura su asofo bi na on say aye jiwa se we so for that ti nyame asebiri we about as no tienie Jemeso amen so for ba kura su anya boni me kan gwa tero ba bon kire nti asofo bi no mo bonsan ache mo adwene makoma so jase no mun koya ya faso titi na me man mo sakra ma ade no mun titro mo nsama ya kinkan akora de eri kwa so ko bonasu Yesu dinfie sanza na ko Yesu bo no aka ne se ya praise God amen Sam ewe brema yewe no and this titibire na nkwasasem ni wasa o ye pe nso dirija sabi an kraso se ya dai papa ani boni akra da ya nkwasasem na no ya media no so ya se nkura bi se Jesus nkura bi makofo wia billions of cities bi ewo ko so me agbate what was it maya na wa akra we ti se we wo se me menanya be tetetere onya 18 ano huwa pane bone so onya 18 years ya wa na huwa pane bone na akra enya 4 years woni papa no bone woni pa udi ko 10 years on pra praise God amen 10 years on pra wo the fantasy ba dia wo card Psalm 58 verse 3 sasem wo nti asofo bi no mo kiso o mo ntimo mo mo tete se mi kwase bon korasu tie dia mabo e ka tira wo Psalm 58 verse 3 yes obone fo boku fi na yam ya won kura bi ho a mo nsem timi sa o mo ma me yam tie ni Jemeso amen it is all your for no say wo akura bo wiase so ti ase na o dile wo kisosu na nkura bremu ya bonasu a embusu no ebi wasi na ofiri wana yam fun kwan di atoro wasi ofiri wo ma me yam fun kwan di atoro praise God amen enti akura no o hye yefun nyina bo nsema target ne sai oba wiase a obemena mi obi kura yi ni fi yefun de ne kwaire yefun wa ne de ne kotu de ne kotu enti abaworo na ni baye na nya be 10,000 years bene ne yawo no wa Jemeso amen na wo akura bi adina be wiase ti sisa enti awo ha me it won pasa mo sam say o man sana woni na wo ma kristo o pasa wo ba no Satan ne sa to no so e se ni ra so ansana woni na ko ma urade ana me na nyimi kakra
hallelujah amen bible says Samuel nusa ne maame de le koma asofo Sofuni. praise God amen enti na nkwa na o ma ba enye ofe na ba twen se wonya 17 me twen Ya generation. yeah you person ni pe di bonya akase girl obama wonu anya to se wa ya virgin wa sewo Enya wo ge eye nyina ge. wa sem Dikase. ọmọdé wúti mi sẹ ọmọ ní àwọn oníwà ní àtúntò sẹ wọ́n yé tẹ́ẹ̀kì. Ewu akọrọba de kọ. na wọn máa tẹ ẹ ní masters wọ́n yẹ virgin ní ma ní ntàn Ghana. ẹ yẹ búra dankwa nsẹ họ ẹ búra sọ ní búra sẹ ní ebi kẹsì ẹ tiẹ. Ntiri nyina bi ku. obi ẹ nù mú nsuo nyinaa akaforo. Kaforo nko. let's go amen. eti sẹ ọ yẹ sọfọ na wò tiẹ ní a ṣàṣẹ náà mọ nkùrọ̀ sùn ní fún mi wúlò a kì í sọ àpọ̀ mu. Jẹ́mi sọ amen. Amen. Káwọn ní ọmọ mọ̀ ọ́sà yìí. John chapter 3 verse number 8. Dàbí ká ẹ̀ Samson náà. Àwọn ọmọ mi ní yẹ bẹ̀ kánsa mọ̀ ọba. Okay. Wọ́n sẹ káwọn lè má mi. Wọ́n sẹ ọ̀bọ̀nifọ̀ bọ́kú fún yín na yẹm. Wọ́n sẹ ọ̀bọ̀nifọ̀ bọ́kú fún yín na yẹm. Na òfin wọn na yẹn fún pẹ́ di àtúrọ̀. Òfin wọn maame yẹn fún pẹ́ di àtúrọ̀. Na wọ́n bọ̀ ti sẹ́ wọ́n bọ̀. Na sẹ wọ́n bí nsàsí nsọ a ẹni wọ́n sẹ́ta ẹni ní yẹn yà náà ni wọ́n ti. Ètò wọ́n yẹ baatan ntìyẹ mu wọ́n yẹ kristu ní sọ́jà sẹ́ sọ wọ́n yẹ jiri ni sọ wọ́n yẹ roman afọkọ adé wọ́n yẹ nsuo mọ̀ sóbìlì. Ọmọ nyi ni. Ọmọ yẹ ni. Dabi. Sọ́jà sẹ́ na obi a asọ́ni bi a wọ́n kọ́ a wọ́n jí nsuo mọ̀ sóbìlì. Nípa no yàwó na tu jidi mu yàwó na tu kristu sunu wọ́n maame ne papa no kọ́ asọ́ni dada ẹni wọ́n wọ akora nti akora no sọ ọmọ tó jidi mu wọ́n sọ́ni nyinaa no wọ́n ní nana asam na ẹtẹtẹ akora no ayọ na asọ́ni mu ahyẹdeẹ no wọ́n fa ntẹtẹ akora no nfiri mu afurasi na wọ́n yi bie si nkyɛn sɛ wọ́n yi ansa wi adi akyɛ. wa wọ́n na jesi maagi na nkɛni nti na gàmɛ bàtɛ yɛkɔ sukuu from gate ayi pamero ayi nursery diẹ bɛ ndi akɔ ne crèche. yɛn kɔ ne crèche. Is it nkura mfim de mini mfim ɛsɛ. Ɛdɛmɛ nti na akora no yɛde na kɔ crèche asikyɛ ne sɛ yɛ prepare ne mind no. sɛ wɔyɛ adaakye abrabɔ no. Bɛyi ni wa bɛyi sɛ. Obɛyi ni no na deɛ ɔpɛ so wɔyɛ ne daakye no ɛwie pɛyɛ. Gyeme so amen. The silent is so mu no ɛteɛ. Hyase ntɛm. Yɛsom nyame pɛ nkwa. Nti akristofoɔ binom sɔɔkya seɛ ɛne akyɛkyɛfoɔ binom a mɔmɔ kyerɛkyerɛ sɛ nkura so bɔ nyɛ no mo nsakra maadwo. Nsakra. Na mo mfa mo nkɔkɔ mpɛ Yesu Kristo sɛ Yesu nyini ansa na yɛbɔ na suo no ti no ɛsɛ sɛ akora no huru papa ne bɔne ɛwɔ Bible ti sɛ Awurade sɛ Sodom na nkura ka ho. Sodom wɔsɛ nkura ni. Wọ́n sɛ Sodom ɛne Gomorrah na nkura nga o. Wɔsɛ nkura ni nyinaa ka ho. Na wɔpɛ so yiri na nkura nga o. Saa nkura ni nyinaa kɔɛ. Na gye sɛ Onyankopɔn obebu obi atɛn. Nti akora wɔ hɔ anyɛ o obi awo hia. Gyeme so amen. Ɔn sɛ ɔkae ayi koraa First Timothy 1 Corinthians chapter 10 verse number 1 to 5 wa ɛberɛ a Israelfoɔ ɛnam ɛpono mu no wode hase bi wɔ hɔ su ɛna ɛne ɛmɔ nkura su ɛna ho ahoan mesi tie deɛ Bible ka wonim Bible mu a kɔma wo nkonko nkyerɛkyerɛ obi. 1 Corinthians chapter 10 verse number 1. What was I? What's in the anuanom? Me pesa me disi mo say. Paul na kasa no. What's in anuanom me pesa me disi mo sa. Yan janu nyina ehye murukum na se. Yan janu nyina ehye Onyankopɔn murukum na se. Won nyina fa podimu. Ebra aponu yi ya. Wɔtire pomano ɛwɔ pono so a. Omu fɔru na wɔbɔ won nyina so to Moses so. Wɔbɔ won nyina so to Moses so. Murukum ni aponimu. Ɛwɔ murukum ni aponimu. Won nyina di won fama dwane kro. Won nyina di won fama aduane kro. Won nyina no fama awoniye kro. Won nyina no fama anoniye kro. Won fi won fama botan. Na won fi won fama botan a edi wo akyi ni mo. Edi wo akyi no ma obotan ni Kristo. Obotan ni wa ni Kristo. Sana nti na wa akora na ma to Kristo. Na Kristo mo ahyɛ no fa ntete akora. Na wo twɛn sa akora ni nyina nsa. Israelfoɔ nam kura nyinaa wo. Israelfoɔ ne nam punu mfufu na nkura nga wo. Kura kitikiti nyinaa wo. De so ya botan a na sɛ sɔfo so mo obane so a fa ne bra two for church international. Obane so. Dingo go yo so go ma village. Ne mo ko na so ne fa nyame asam tetera. Na nkonkon tani. Na nkonkon tira ne mu. Nti akora ne ba nyini no. Akyɛle a Onyankopɔn bɛ so ade ma na yedi. Yedi. Akora wo twam no nyini. Ɔnse so wadan gawanfo. Nse wa yɛ so ade yi o so an ko onko.
hwempena akwa no twe otimi twitwu kwa wo so eto no otimi bia na so ma no bodi akuma wa nkasa wo bia na no kan ya nsam ne kire wo kan ne na wo ti ba beti sa tasmaso ona wo na wo tete ma me twa me na nyina nse I'm still pa what a band ma bu nsam wana tete ma say me twa me na nyina nsa no me gina kwa ma so fo bo su what about my motor ha me twa me na nyina wa no mo ncha me say me kun so mo wa sam na me ka choros ite mo mo ncha say eni kwa say mo nkura su mo ntia ba bu quotation na me nyikira bo Jame so amen. So okay. 2 Timothy chapter 2 Timothy chapter 3 verse 14. So gaga mame. 2 Timothy chapter 3 verse 14. What was I? What's na won here? Eti Paul entu me pacho ya kan say na mo fo. Timothy was na won here. Tina de wasua no huru wonu kure ni mo no huru wonu kure ni woni ku usua woni ntai woni ku usua woni ntai na se wufuru mo fa sini matwere konkro no na se wufuru mo fa zi ere bai matwere konkro no na mi asam wa tumi am wo hu nyansa eje ni na mi asam nyame asam church nse so ma ki so mo a dinsu wo su bo ba nyame asam church nse so ma ki so ni na ba ha akwa di communion ba it is waiting yes Jame so amen. It is akoda no. Ema pia abusuani mu a. So dia se. Ese aseli ya da oro odi ni fam. What ma ko twa akora ni twetwa ara na Kristo apam de obeso de wuro. Kristo apam de funi mu. Obeso de wuro. Woni na kra. Sisa me kiri dia tse wage wate. E ja wuti me so fo. Me pato Kristo wode dwo dia hia nsa amba. Ntia dwo no fo ben kese wako ana me ka ho asam de kiro. Ishango ba de linda. Amen. Ebra Yesu Kristo na juwe nyina aba na wiye yero na ora krom wodi ahede bi hye yensa okay se twasa akizo fo nyina titinu ani homo a omu tira okwa no a omu ni nagu pojuma asofo ni buru okay ani na no fo jame so amen Matthew chapter 28 verse number 16 to 20. Matthew chapter 28 verse number 16. What was I? Na esrafo du bakuni simu kwa Galilea. Dia bra Yesu Kristo ni na tuma aba kurara. Ani woni esrafo ni simu ako Galilea. Bepa Yesu kire won so. Bepa Yesu kire won so. Ebra wo hunu no. Dia bra wo hunu no akoto sare no. Akoto sare. Na ebiru su tie kinye. Ebiru su no mo tie kinye. Verse number 18. What was I? Na Yesu beka ya kire won say. Yesu Kristo no akasa yi nuo ni beka za kire won sa. Wo so ni asensu tumi nyina mame. Asomafo me ka kire mu plan. So what do asuro? Ani asase su tumi. Enyina mame. Ntina mo ko na manyina masuafo. Timonko. Na mo gogo ya amama nyina. Masuafo. Amomo wo so ise je obo no nkonko de mo. Samu ka samu ya. Do manji ediro. Mo yare ba. Mo wo su. Ai se je obo no nkonko de. Ai se ja. Waba ene nkunkuru di amu cheche won se woni de masemu nyina so amu wo su ya mo nyare ya bai mon cheche won hallelujah amen ASUBỌ su na akoye nsembibiri edi Yesu Kristo ali ahede we ema asomafo no su ye adwuma den time mo sha se no su bosu jeme so amen mesi ne bipo bebrebe asofo ene nsafoma no so boko oni ASUBỌ sutim oni bi jeme so amen ebra Yesu Kristo de ahede we ema asomafo no ne yentima no ye verse ye adwuma Acts chapter 8 verse number 36 asomafo no eje san tiretire we yansa sa asomafo wo di Yesu Kristo anuni anazo mu ye de o mangasa pe ko Acts chapter 8 verse number 36 yes na wonam pan so kro no di abia furo wo mu guso mu ye adwuma na onam pan so kro okodu asuo bi so anu openi no kan say na Ethiopia ni hima kandaki wakwa sori awoba yes it in a driver wo kenka baba here kan say aza ho nsam nti no ntiase na Philip ko kunkuru hwime ko le cheno ko kyerɛkyerɛ do wo nkwa so okura
ano opiani no ka se ensuo ni den ne suma suma ho pan ɛnyɛma de ne suma ho pan ana Filipo ka kyerɛ no sɛ nti Filipo bua ka kyerɛ opiani ne sɛ wode wakoma nyina gyidi a sɛ na wode wakoma nyina akyia bi ɛwɔ ho pan saa ana obua sɛ ne deɛ megyidi sɛ yes Yesu Kristo ne wɔ Nyankopɔn ba hallelujah amen Filipo ko ka nyame asɛm yes ɛwɔ Samaria nipa na nkyia ni so ɔte aseɛ yes ana wɔ sɛ ɛnema deɛ ntoa ne si me kwae sisa ɛnɛ deɛ si nkwa biara no mesrɛ wo sɛ sa wate ɛberɛ yɛ ne nka so ɔdɔnkwa mu ɔbɛtema bɛfa wo ampa ɛgya wo nkyɛ me ɛberɛ ne nka so ɔdɔnkwa mu ɛda mansa kɔ mu aberanteɛ a wɔfa wiase ma ɔboe ɛnɛ nɔpai evangelist mekasa kyerɛ wo hwehwɛ Kristo akyerɛ kwae sɛ ɔte aseɛ na magye nsuom wɔ sombɔ papa no mu ne Kristo nsa no hɔ na ɔsombɔ no asase gye so a ayemama no wo so atumi afrɛ mu gyeme so amen Isaiah chapter 7 wɔkyɛ sa ana Filipo bua sɛ no sɛ Filipo bua ka kyerɛ owura no sɛ sɛ wode wakoma nyina gyidi a na wode wakoma nyina bɛgye adi a wɔ ho kwan saa ade nti ne wagye Kristo de no ate asɛ ɔde meɛbɔ wɔ so ɛmɔ no so so wagye di hallelujah amen wote wɔkɔ a tutumirika ntɛntɛm na bɛgye nsuom wɔ sobɔ asutirim gyeme so amen ɛnɛ akwadworo nti sɔfoɔ binom atutu politan nsɔda obi a bɛma wokɔ me awoɔ so wɔ politank biaa mu spiritually wonyɛ qualify honamfo mu soro yareɛ nko a praise God wonim sɛ sam ensu ɛta hɔ sɛ wodware mu a wotumi nya namu yare sɛ nipa mmienu mmiɛnsa ɛkɔdware sɛ nsuo no mu a na sɛ ntene a yare a ɛwɔ asɛm asi ho no wonya bibom nipadua ntokontoko didam ɛno nti na sɛ obi ɛyusu sapɔ na akɔyusu bi a ɛnsaa tim gu no yes nsaa timi gu nti obi sam obi atimi anya yɛka no sɛ syphilis ɛyɛ politank mu ɔso bori ɛna okunyae wode pua ne deɛ gaga ho nyinaa maa ne borom akɔfa yadeɛ wɔ nsuo no gyeme so amen nti bɛtɔkɔ Filipo ka sɛ te Filipo ka sɛ wode wakoma nyina gyidi a ɛwɔ ho kwan saa ana obua sɛ ɔboa sɛ gyidi sɛ Yesu Kristo ne wɔ Nyankopɔn ba ana wɔhyɛ ma nteasɛ na megyinaeɛ na wɔmpa no no sane kɔ nsuo no mu Filipo ne wɔpiani no ana wɔbɔ ne so na wɔfiri nsuo no mu a ɔba no awurade wohu hwee Filipo praise God amen adwuma na Kristo pɛ sɛ ɛka sɛ Filipo ɛkɔyɛ no nti awurade mu no ahyɛne a Kristo ɛde agyae ɛne nsuom wɔ so wɔ sɛ wogye ne di a ɛsɛ sɛ wobɔ so ɛnyɛ tanke mu nso ɛnyɛ sɛ ɛde nsuo apɛtɛ me so ɛyɛ nsuo a ɛtene sɛ ɔte aseɛ firi sɛ nsuo no a ɛtene no ɛgyina woma bibio adeɛ ɛtene kɔ a kyɛ sɛ ɛhohoro bibi kɔ yes ti asɛm no yɛ serious ɛna mene wo kasa no nsutene ɛfa nneɛma bebree na akɔ sɛ ɔte aseɛ nti saa hyɛ nsɔbea no ɛna ɛsɛ sɛ wofa mu bie na spiritually sɛdeɛ de wura nsuo mu a nsutene no ɛnam ho yɔ ɛkorɔ no spiritually na ɛyɛ adwuma bi saa wɔn fam bɔne a wɔ ho no na ahoro kɔ wei nso deɛ yɛde wotuo mu no tank no nsuo no ɛta faako na yɛtu pɔre tank wɔ asɔ da akyi ne yɛtumi abɔ nipa bɛyɛ 20 ɛwɔ tank no mu ansa ne yɛbia ma no akɔ obi bɔne asa bɛka wo deɛ ho meka no boakyerɛ wo obi bɔne asa bɛka wo deɛ ho nti ɛne ɔde sɛ a wɔte aborɔkyire mɛdɛn ana magye asubɔ ana aborɔkyire na wode nsutiri bia ne wɔna tutumika twa pentekiri bra Ghana nyɛ saa okra nkwagya bɛɛde nhyɛnka ɔbaadeɛ nim amen Shame Acts chapter 10 verse number 44 na yɛnhwɛ asɛm nso a asomafoɔ bɛka wɔ ha ne nnipa bi agye asɛmpa no bi wɔn gye di yɛ no nkunkun bi bɛn mu na so na mu yɛ sobɔ yɛn ba Acts chapter 10 verse 44 yes na Petro gu so kan sɛm yi no diabra Petro so gu so a ɔpam ka adensakra nsa nkunkun bɛku wɔn a wɔte nsɛm no nyinaa so Onyankopɔn yɛ a wɔhwɛ akoma mu
also what was so months and on Yama. It's your pet and why it's your brother and Crawford and Samana. On Google the good 1 hour 370 in us. On Google the good 1 and something in also. Now a given for was free to take from one in Petro Bayano. To one year to show 1 20 one more to for you be talking time. Bayan, only Petro Bayan, now only Petro Bayan. What would you want say? What would you want say? What's your uncle in the woman? A man of war. That's all. I mean, for me, your church almost says, I look will be a swat. It's only Kenya to take up on. I don't bet you so much subo and son of Uncle Kumu. Now, so Peter got pretty chill. Holy Spirit to the cow by one because Ansana will go or Dika Akumanansa. Akumana will be GDM. We did cash answer. Jemeso, amen. It's only the time for one. Yes. It's a foul. Yes. Yeah, as I said, I'm to because I'm pa. It will see this Christian time. Go now by your small with them. We can make you for one about what say. Yes, you kiss our go glass and a man. What cause someone's another day and goes on away. The name is so what better. And you know what John Chen was we must someone. Mesha wonase obaba ko mliko asa mesane na mekura ale dina basa me bonso wose etwase ye shetiri ni nyina ama the no say aduni bia baso utu fie uhuna de o ka tons domi waye ukwa kristo asemu nti sana dia de akote wasore esubo wa nyibi o ka kira wo mistake. Praise God. Amen. Esasa so for bonsu e wasutimi sani asuma for eyem Jemeso, amen. Amen. Now, and did you for future to for one in Petro Bayan? So, one more in Petro Bayan. What would you want to say? What would you want to say? What's your good question in a woman? A man's so. So, I show Google Mama and a Sophie. If you say, what is all it is for Cassa? What is all it is for Cassa? How will you not go buy a cassia? How will you not go buy a cassia? And the Petro Boise, no Petro Boise. We better make the NSUO Paisa. And to a liberty, yes, as one to show Paisa. Oh, my, you know, when I'm going to say, oh, Now what's that? One more is already clean. Hallelujah. Amen. It will be said, tell you, or never met him, they will do good in you name your subo. Brother, what is that to America? Nobody is subo. Then no man, yes. When was also we do the car bomb as an media subo. It will never one on the street in the soa. God's spirit, make my touch at any place. Yes. It is a sentiment about when a flower, but this is so nothing in the pile. I don't say shutting in Nama. What's a son as a shutting in Nama? Yes, in a kind of the sub potential. The Bami doesn't have a kind of president, I know this so commented, or boy, with 2 foot, only the Antichrist. So I'm going just to make any. Yes, sir. You say, hurry. You better claim the back. Jemeso, amen. Jabra, I can't say Peter, yes, I shall. Omukoji Subo. Jemeso, amen. Paul so, Abaji Subo. Now, wouldn't say, what is a Paul the other man? As after 9 verse number 10, you shall send the government and the master better way. A true church international. Kumasi Sokoba Wood Village, Bola Junction. And I walk. Sabagani Divina Mino can say, William say, as my phone. I shall be accused of the Munino and you also will do it. The idea, what is our Kanyasa? Says, all says, and so baby. Omodo sooner a petite and go for so as one. So that no more should be a deal. But one can say to him, say, why sorry, I won't call. And it's only a petite. Then it's one up so. Every Christo. In free Christo. Jemeso, amen. In free Christo. So, I saw the woman you do shop at us as a Karawani. Yamano. A class then times are near Yamano. So, much is so more. Process a case of formula and American Gachon. Now, when I do some question about TikTok TV. Quotations now making down from Genesis chapter 17, verse 9 to 12. And I'm making time from Power on Yamopo and Israel for the Capamia.
ana be wuna Kristo Yesu Kristo ane ensuo ASUBỌ afa pemebe si ho wana John so the man say na yedina ti no wani ensuo ASUBỌ ana na so agina die na untimi ni na hyade so na woni ensuo ASUBỌ edindia no mani pa bi so dada gada say say ne wura so dem na yede ensuo pete so a wawi wuri bi enti o mo ya sa de Ezekiel chapter 36 verse 25 Asofo no a omudi nsuo pete mo so wa so dem quotation we no mu gina so Ezekiel chapter 36 verse number 25 Shasa no Ezekiel 36 yes verse number 25 what we say na me din su kroje me pete mo so wase me din su kroje me pete mo so na mo ho ate na mo ho fi nyina ene mo busu huhu nyina ana mete mo ho afire amen Israel for to din kwasiasan tienie ana o mo tamfo abasa o mo so ni o ko ni mfam ana abosom nyema jamani nyema basa ayo mo ye ana nyagopo na mo difo so be so mo go se o be ji wo onom afrin kwasunum ana o makọ baby ana mo kan no na ye sign aya sign kwanchire na bae na wo sofo gina wo so ana wo church say eye nso mo ASUBỌ ni bia enti say ye di nso pete so a Holy Spirit can say eno ano na shi ne bia ni Ompra. Yes. Kaule. Wasina mini sukuraje mbepete mo so. Wasina mini sukuraje mbepete mo so. Na mo hu nyina fi. Afu mabusu huhu. Ahuna meti mo hu afire. Na me dia temu fi. Na mama makoma foforo. Na mo hu fresh mo. Jeme so amen. Enti sa kasa we ya. Ezekiel kai. Enyi no oba ye nua. Amusuwo bebe say kofansuo kapu never beat will be so say kofansuo kapu never beat will be so nessa na o nipa ye kan say Ezekiel be so kire na so for ni be gina we so no ma say so bu kapu wo repete so abo so wo pra so one you so mo so ba o ba kire hallelujah amen na nipa wo se say no e be sa kapu mu so bo ba no e romani Nina me gacho. Ntina wa mo enyi sanse ti o mu da so krom. Di so yo ma ni na o sami na utie mi a. Na padan kwa ji so mu ASUBỌ. Nina nkwa. Kristo ne san kwa ti so don tre ampa. Ala no mo obi atimi di sa fake entity o abasa bag. Ye wutum. We Roman ni ye friend Thomas Aquinas. Thomas Aquinas. One di camp mu ASUBỌ by. One di camp mu ASUBỌ. Ebe yes. The year 1225 to 1274. Anu ye na juma ati. Ate. So all have me say me go history na. Thomas Aquinas. Those days one di camp mu ASUBỌ by. Ene didi mu ana ayifo no generation 1 wo mo ne tanke motobru na hele chi no sprays ah sisa me se no cross bo wa sa na me ka jor utia ba wow utia ba this is Kristo anamo na ye this one so when timi follow process no asem wato Jameso amen o ya Paul go be ka e wa sem 1 Corinthians chapter 3 verse 10 Asofo asede ko 1 Corinthians chapter 3 verse number 10 what you say what you say ko enche na bere Yankopon mo de adom me no eti Paul so Yankopon mo de adom me no na me na so to fa pem so de no me na so to fa pem se dansefo nyansafo na obi to so na obi o to so no na obi o to so a hwe se ni o to so fa se ya jolile foundation no o se to so fa na fa pem foforo de bi ntumi nto nka de e hye ho dada eti God of so for ya chaje fo bi no ma mu ya se amodani nyame asa mu say yo yes Fabe mu Kristo na ya to ho wo ya to for ensana amba twetejo pamro ento mo mabem ne ara na Kristo ni asade fofo abaye se yeni so mo ASUBỌ ni timi mra ne nchana be so be obedi so wonye Yesu bia ni bentum ma won se wa ni bia o ko heaven ye bi na o te asode mo e de cap mu so na pete won ya ko bo so tangini ebe ye Kristo fo benam ama ba wi ase mo we yo na mo break mo kra
nkwagye etira kwayi jeme so amen Paul so abeji ASUBỌ we say we odi nyina achi o de asembo Paul ho asem Acts chapter 9 verse number 10 to 12 enchena me pon True Faith Church International Kumasi Sokoba Wood Village Bola Janshe evangelist Ojera David ana wo shebe obetimi afolo me e wo TikTok and Facebook evangelist Ojera obetimi ahwe so e wo YouTube Ojera TV open so bisa question bi ya live there me ya fi no bi questions bia no ntimi wi na se open so no bi nkomo a me na ba no da profile ho obetimi akọ na ono akasa nyankopɔ sha me ya kenka na ye na ye fa na message no bra ko Acts chapter 9 verse number 10 what you say wasina osuani bi wa Damascus ni dinde Anania osuani bi Paul ye nyina ni na bakosem no ko Damascus so akodi sin huru na Yesu Kristo betia no krom nti wotia no neni efrai nti na Paul bompa ye se nyame bi hunu mo no asane yade ana osuani bi e wo Damascus wa dinde Anania ye fe no Ananias na ewade ka fa chena news adi hunu se tina saa osuani mu ye difo ne wati nyame ne ana ewade kasa kire ne se Ananias ana o kan se ana o se ewade hwe mini ewade na ewade ka kire no se nti ewade ka kire Ananias se sore ko brono a ofe no trudo no so sore ko brono ofe no trudo no so na kobisa obi a ofe no so na owura bi wo hono ye fre no so kobisa a ofita so no akiri kwan ofita so no tira kwan o juda fie na hwe obompai na wonku obarima bi a ode Anania ni so de hunu mu se na ni so de hunu no Nyankopɔ Yesu Kristo so yi a kire Paul se Anania bi e ba ne nchai na ode ne nsa to no so se na ode ne nsa ato no so se ehuna de ana Anania bu a se hallelujah amen o hwe utie e ka wakoma se obeko gidi asore enyeme what must da ye nyina ehunu ni nyina are na mbazo obezore Ewurade po waje wo po do ayi bribi ba jinsu mo ASUBỌ ne di holy communion ni dibi eno so kwame me rabe kan ho asem jeme so amen yete ba choko ana Anania bu ase Ewurade Nyankopɔ Mateo bari ma hu asem ni Mateo bari ma hu asem so ni bo wuni so wode boni pi ayi ho tifo Jerusalem oye wudi ni wodi nsemo ni bebre Jerusalem na ahayin so wanya tumi efra so fo mpanin so wodi tumi se wo ba no abeche ye nkire wana obo dini na ke ka ba bo goi ana Ewurade ka se no se Ewurade ka se se ba ko na oile ade a mayinu a obeso me dia kwam na man ahemfo ni Israel man nyina ni na nipa na usuro no me anama ye ne saa ebebi aso sem de ni ye bribie enti usuro ko onyo hwe na me na meche na man ye bia me dinti na amanie abelu hunu bebre ana me na famu oso hunu yengo na Anania ko sen odan no mu nti Anania de nsam no ye adwuma tie etie nyame asem ekoi na ode ne nsa gogu no so ka se ana ode nsa gogu Paul so ka se onua so Ewurade Yesu oyi ne ho kire wo Ewurade Yesu Kristo oyi ne ho kire wo ko ya na wo berebero hunade waseme nka Joseph hunade na nkonkro enhye wo ma na entamara bibi etisa bon furu nani so afa nyema bi etoka bi efiri sori eni so egu fom na amurum ha hunade na osore ma wo bo no so hallelujah amen sa ha no na ya na se biti kwesera furu hunade osore ma ye bo no so na se Bible ka se obi asore am ya bo no so e cheze eni wo se so gu kabu ya na so fo bi na cheche fo bi ya mente o mase neze amurum ho na chese wan twenso amade anche ana odi ni consume ni consume ko bona so and say sam ye bia ye mpabo se bia ye preach na obi smagiedi o he o se bia no janhye so amete kire ya faka bra tira omo na on bese ke chonsan edanoa dia cho na munumu ho ane de enem so mu de nsogu kapum ana na se ye repetepete so nya no vra ebiru nya mu hwe nyamya se muye wose amunumu ho ane de se instant no edanoa document no ana omo de netina ehemu akopo na so bontin anya kapum ne ebi so petepete Paul so de biru mu nyamya se muye jame so amen 17:12 na wakansim 17:18 hwe ho no 17 verse 18 17 aha
ɔse na ntamara bibi ate sɛ abɔn fina ni so bu fo na amumu ha ohuna de na ɔsɔre ma ne bɔ ne so ana yakɔ bɔ no osu odidi yɛ no ho yɛ no den hallelujah ɛna mu ani no ɛyɛ ka po mu asɛm efi okristo nya wutie me na me pese me ka kyerɛ nyina ne sɛ so abegye Yesu Kristo di a ensuo mu osu bɔ esutene deɛ no ehia kogibi masofo mo bi ntem na enya Kristo tumi efa trase ebe obra jeme so amen last quotation 1 Peter chapter 3 verse number 21 gentia ye boss yengo gentia ye boss ke ka me nko okay evangelist David ojewa ena wotime nkai we Kumasi Sokoba Wood Village True Faith Church International me hosa sabakane ukwada we ukwada bia me hia mpabo me soft penny difo Jacob Beche papa bebia obi Nyankopon hwa so pese woni e be ya sori a ukwada bia betimi aba be ya sori number no a eda Facebook no ase wo betimi afa na wafre na ya direction wa be fiere bia watch night ana me nda so de ya sori uni asori bia kwa me kan fu Yesu Kristo e dia ma no kuresu bo a me ka hu asem sisa egia timo fodwe kakra bi na wa be owu be jinso wo su bo na wa bra ba ka nyina fa ma Kristo na wo achi no wanya asundwe e da ma kra amen na Peter asabere yemfa Peter chapter 3 verse 21 what you say enu na fe ni se so timo so nkwa enti asu wo no a ya jiri wo Kristo Yesu mu no so di ase e wo botaye ampa jenje bo so ni sa e beje ye nkwa kwa enu na fe ni se so timo so nkwa enu na fe ni se so ji Yesu ya nkwa enu ne Asuba enya honam ho fi enu ne Asuba anya honam fi nemom enti Asuba no yase akwaje se ye kudare keke na ye hu na ye fi ni ye kudare enye bintia eye symbolic bibi wo botaye bi jeme so amen ya botaye ko nemom ayahunim pa ho ni bisa Yesu Kristo wo sori enti ho ni bisa Yesu Kristo ni wo sori enti enam so ye wo Nyankopon de enam so ye wo Nyankopon de yes enti ya duru nsuo mu a yesie wo ni Kristo tieniye Brenti na hono sa quotation mankai yesie wo ni Kristo o ka Romans no a na o soya wo sori wo suban fufuom se ni Kristo wo wunya na ye ne pepepe jeme so amen it was this tu sa na mo no era eno ne enam so ero ne bela so ayi Nyankopon dia na Yesu Kristo no ko soro no na Yesu Kristo ko soro no wo Nyankopon ni fa wo ti Nyankopon ni fa na abofo ne wona ohode ni tumi nyina bra wo ho ase ba no ofo a wo den ene wona ho tumi nyina wo nyina bra wo ase ama Yesu Kristo ene Nyankopon wo se etimi je sa nsumo so bo ya ye bi Nyankopon dia obi a wo Nyankopon dia atemi da unyangwa se Kristo na wo a unyangwa dorofo asem no mento aso bi no kura so wo ambeka ho asebi bo modna he bi akira kwai se wo nyamri a ha bi kwa betimi asi Awurade wo yambo amen na won kai amen wotu to mabo ina amen ye Nyankopon ni abanka se do wase so nyankan fudi una makoni ni se insumo usubo wase ye jenase ntimi anya ntimi se me hinin di encheche yo de munu mu akun ni ntimi no wase nsumo so pia ni enu nya kudida ni wo utumi ko so mo tumi konkon ni so mi awon da amen All right. Nyakupo insha arofonam. Nyakupo insha mo. Yere message no ebisi ewa ha. Some maybe I will be Nyakupo insha. Yere amoti yenkai. Yere Kumasi Sokoba Wood Village. Bola Junction. And me pacho yewo. Hona yade live coverage if we buy kare say we chira kwa ya hone wo hwe no media no so a Facebook and YouTube no numbers ni da screen ase no aha ofra obunya ye na oni akasa
ɛyɛ me sɔpɛni odifo Jacob Beche papa baabi a obi anɔpɛ Awurade insha wo fra number no di ka na ɛyɛ me sɔpɛni number ana de toso no so ɛyɛ me so me number ukara we bomo dana baabi a hwe firi bia no ɛne me hyia ɛwɔ Kumase Sokoba Wood Village na yɛmɔ mpa yɛ ba ba betu difo ɛyɛ osabakani sɔfo Jacob Beche one ne difo no medwuma fu nyina ɛwɔ ha ɛyɛ bukristo di yɛ mpabɔ ɛwɔ no kurim oba yɛ no ebisɛ nyame asɛm na yɛsa ɛne wabɔ mpae asom kristo anyankwagyeɛ fiara bia nso ɛyɛ watch night ne da ɛne yɛ asɔre so ni asɔre bia kɔ a me kamfo no kware gidi asafo ɛde mawo Sokoba Wood Village branch no bra na yɛnkɔbu asu ne no nyina ɛntrɛ kristo asɛm ɛne ne nkyirikyiri na yɛnya nkwagye ɛmfama yɛ kra mekyia adɔfo no nyina Sokoba Wood Village branch no safo ma nyina mekyia mo odifo ledja mekyia wo me sɔfo pani Jacob Beche sɔfo odabama Awurade nhyia ne hokani dodo a ɛhwɛ me enu nyina no Awurade nyankopɔn nhyia mo me fans am on TikTok God will bless you RNG was a long time Awurade nhyia Facebook and YouTube modo a ɛhwɛ me nyina no follow me na bibia enye kama oko Facebook nso am page wo ma yɛ evangelist Ojera me page no follow me ɛwɔ hɔ no na yɛntimi fa nyame asɛm no ɛmfa hɔ ɛma